Asom na no. No, so far. Edio. Get some poma. Evans in Madura Plus, where Dura Plus goes, water flows, Tavia herbal mixture, your true and authentic herbal medicine. Latex from your partner for life. Vodafone, the future is exciting. Ready? Agbeve Herbal Center. Why are it? If ye. But Sydney one, Yodi Kabusia no. Oh, that ultimate now don't injunction, but to me, so say once, mamma. Hey, everything is possible. There be wood injunction, but to me, so say once, mamma, or dear Famico, never got to me so. Now, Ade, have now say a COVID by ya, or would no be it or not, always still more. Yeah, but for boy, Sydney is so the papa no benos over every time, say, Mamma Moa, Ade. CJ, yeah, quite a bonkrata no so. Na woni Mami Cynthia kasa no. Was it Riches Camp no wonu benden. O say afa no mo de policy ba. Be shemra. Omo be shemra. Na Haji Ali ma penso no omo sha ase say omo clamp down Riches Camp no sa brede na omo ye. O so sa brede na emre ndi fu a. Na emre ni ho. Be ma. Eti ne ye na die ya nkasa ne ye. No mu bubu no kwa sana no mu bubu no kwa na sana no wo kire se nti ye bubu no kwa no na mre bia solve problem no ana ti ye bua yes sana emra na beta akira sasemu ye beka na akire na abusua di Ghanaian Times the ubonkrata minister no asem o kan ye no na eda ha sei no se afin wo be hemra ya emman panimfo a ye de wo be fo ne wo bi se ye hwebani nkranchi ne ye kasa wo be fo se sani o wo se empanimfo e de mra na nhyehyɛ ye ba ebetumi aboa na abɔ man panimfo mo ban e wo mayimo obi nyini ne enya bibi amane ye sa beburu na ku no se ende enya de se eboa timpanimfo behwe no wɔsom na maminsi amanyosem wo de Ghanaian Times mu Kofi Akpelu no wode atudwa anopai ene Kofi Akpelu nkomotwetwen no mobete was free university se mampani na nado so wode free senior high school aba wono so ba university wo beko free bonto wuntua hwe etimi nim ba bia chese inspiration no ne kwan a wo befa so aye de gi Kofi Akpelu ba se ye na no wode don wiro so wo be yo wo se wono ne manifesto ya wode ba ye no a better tomorrow Wachina papa and what the abanti LPG fue somha was in the Ghana for Monsonitina Monson and 9 no the free university eba and I now quite do Ajama Rollins so Nyamea Dumoa NDP Amanyoko no was a watchina any adamemenda won mu conference na walk on a yenta about whom ye knew. The Edika and Equadu Ajama Rollins were best on amanesa so. So why you bold, be bold. One wabesa di NDP a man yoko nanim, etu aquamane saso, where we are then same be a ham and yokono so, or the atopono so, as in a cosun, tunya the Ghanaian Times, and semi be a woman. Memfa Daily Graphic Truth Accuracy Every Day memfa entwa so na anopai so for be de kira wo hwe o mesika sem so Charles Edubu ahena ne mfoni edanim hasem asem a wode twodwa no ene se na sen covid eba yen wo man no esikasem ene wo man no eka twitwiri dia wo man no edi ankasa besia wodo a wo man no agye no eniema ensisi so ma wo mai kra o chesem ene ye kasa besia wo man na gye ene ehunsi hune ne tua ene ade no afi 2020 abra na wo mo everyday budget no esise ya wo ye de ma eka ne tua ne nyina no eniema sintrase wase enema sinitase kura nanka ohwa so obetimi etwetwe scan bia ma esanse covid no edi wo me ni se preferent antumi anye yenzese no ye hwe oman no eka ye de wo ha mu nchemu a apire akwakodo mu nchemu ediotwe enkono na wase enkopem se afin kwawe ye no wo mbehwa no matimi atete so bi ento wo mtete so ane bedru ha mu nchemu edioson ensia ho ba bia na chesele wo matumi abomade kakra kama ena Daily Graphic esa abamane ese
Ministry of Communications wɔn de nsɛm ababɔnten ɛsɛ nano Accra High Court ɛkɔtena aseɛ wɔn ne MTN nsɛnsɛm National Media Commission ɛne MTN nsɛnsɛm no sɛdeɛ wɔn to MTN foɔ wɔn application bi a wɔn ɛtwerɛyɛ ɛtweneyɛ no asoɛ no gye tom papapapa fi sɛ wɔn deɛ wɔn nim sɛ wɔn ntumi ntena hɔ ɛma MTN dominate communication sector no ɛma ne nkɔba ne sɛ wɔn ɛna bɛsi gyinaeɛ ɛbu a wɔsɛ wɔbi yɛ kɔ anaasɛ wɔbi yɛ bibia yɛgye no wɔsi yɛ sa ɛkutia enwumaku akɛseɛ a ɛka ho ɛma nkrato adwuma etumpɔ wɔ mɛmu no ɛno nti asoɛ no emusoafoɔ maame ɛsla wusumfo ni da hase a wɔde ato dwa sɛ ɛnsesɛ ne atemmuo no a ɛbaayɛ no wɔn gye tum wɔn akoma to wɔn yɛm paa yɛmfa the dispatch ntoa so na dispatch so na mampani nanado ɛse wɔka kyerɛ Ghana fo sɛ wɔyɛ nipa biara so ni hɔ no mo obetumi akasa medie metini si me 100% wɔso wɔnyɛ 100% mfonsuo wɔ no mo na mfonsuo yɛ wɔ no ho no ɛnyɛ bi ɛne so wɔyɛ kasa woduo mu nyiyimu wɔse mfonsuo ɛwɔ no sɛ obi bɛka sɛ o nanado deɛ wɔpɛ wei mu asɛm wɔmpɛ wei mu saa mfonsuo nde bi ni ne ho eti wɔsrada wɔn mo ade nenam ɛna nanado yɛ nyiyimu ɛna framantam no wɔmpɛ sɛ nipa ɛwɔ no mbɛtwere ni no wɔse da bi emra ɛna wɔsɛ yɛ adwuma ɛwɔ mayi mu na CJ soafo yɛ asɛm ana meka no sɛ ɔba the dispatch mu a wɔse closing down which counts is impossible gender minister impossible na Ghanaian Times so dia tum say was say or mo the policy ba be tutum graphic ekran so asa carry the same way say they will Ghanaian Times graphic ayo na this patch there was say gender minister say enye easy task enye juma emre se ne sector no beka se ye close down witches camp e wo amentifido eti chese so kasa ni manimu ya po betumi aya no oboa wo se omo afi no bedwene ho na o ma hwe kwan yo mo de befa so nti agya obi a ne se ne osika cha ne de dispatch so de a wode eba na papa je o Togo papa je kwa ye wo Togo na se ene obeba ansa na wo kena ya ma na yire nsa so no wo so wo ho ene na wotwe activities ne bedoso NDP fo wie wo kena ene memre da na adwuada NDC fo nso so na manifesto ho ene eze amanwasem no emu ba ehye na Kofi Akpalusi free university oba obetumi o abra se sadan gine di no obetumi obi a sabre no a yes won fa ni sika mra me won metua ne won fa band draft mra wo electoral commission te hono mo ene ye so di sika gu bag mu e de aba de nso nim se nye no ne ye masa da be say ne we no se wo de Ghana sika na ebe ye nye ono ne bottom sika njiwe enye sika se gu bag mu eye policy e boatu aye adom na ekwe champo masafo adu na me no mase